Ah, Yɛwura Gyakye Amoakye, ɔno na ɛyɛ Santehene yere panin, ɛyɛ Kyeame panin wɔ Gyakye. Gyakye yɛ kuro a ɛbaeɛ akyɛ kakra, nananom kyekyereeɛ akyɛ mfie bɛyɛ ahannan nie na nananom kyekyeree Gyakye. Gyakye boaa Yɛwura di Yɛwura akyi kɔɔ asa bebree, na ɛno nso na Yɛwura nso ahyɛ ne yere animuonyam, ahyɛ Gyakye animuonyam a Wama daakye a ɔpagya no ayɛ no ne yere panin a ɔte ne nkyɛn pɛɛ sɛbe ɔkasa n'ano de ma no. Na daakye akonnwa no yɛ Aduana akonnwa. Ɛyɛ Aduana akonnwa a ne ntiri no yɛ mmiɛnsa. Daakye ne nua panin ne Kaase ne Abɔdɔm. Kaase ne Abɔdɔm yɛ ntaafoɔ, maame baako na ne mma na wɔn ka akyire ne Daakye. Nti yɛka Daakye wɔda anuanom mmienu ntam. Asantemanso TV, yɛsom mo so mpa. Yɛma obi biara kɔ a bae ma Asanteman so nti amammerɛ ne amanneɛ efie na saa bere yi nam so a wotwa yɛn dwumadi twetwe YouTube live na ɔyɛ hɔ like ama yɛn hyɛ ma afoforɔ nhwɛ bi comment nso yɛ yɛn nua no asɔfo de dwumadie no de ama yɛn ani bɛsɔ na yɛada wo ase papaapa ɛnɛ yɛde waba abɛpie mu wɔ Gyaakye Kumasi Gyaakye Gyaakye Pram so Gyaakye ahemfie na ɛnɛ deɛ yɛde wo aba abɛpie mu na ɛnɛ deɛ biribi biara ɛfa Gyaakye wɔ wo sɛ wowu ɛwɔ sɛ woteɛ no deɛ ɛnɛ wobɛte ne nyinaa ama Gyaakye abɛkɔsɛm biara no ɛnɛ woatumi ahu na woasua adeɛ ɛde afiri mu. Yɛka sɛ Gyaakye koraa Gyaakye yɛ kuro bɛn? Ɛfa Gyaakye ho deɛ ɛwɔ sɛ wohu deɛ ɛwɔ sɛ wote. Ɛfa Gyaakye kuro no ho ne mpo afahyɛ a ɔhene Asuae wanya mfirinhyia no mu a wɔbɛdie nyinaa no, yɛde mu nkyerɛmu nyinaa ɛbɛba abɛsoɛ mo. Ɔdɔ ama, ɛyɛ na like dwumadie no ma share ma afoforɔ nso. W'adwenkyerɛ no deɛ, comment section hɔ na wɔde bɛgu wie a na subscribe dwumadie no de ama yɛn social media handles no nyinaa nso. Yɛatoto dwumadie no mu nsɛm nyinaa apete a wokɔ hɔ na wokɔhwɛ a, wo nsa bɛtumi aka ne nyinaa na atumi aboa wo. Me din ɛyɛ Sweetie Nana Dankwa. Nana wada ma yɛma wo kɔ Abayɛma Asantemaso TV. Mepakyɛ no yɛfrɛ wo sɛn ɛna ahemfie ase nso dibea ne sɛn wɔ ha? Yo, yɛfrɛ me Ɔhene Wɔfaase Kwaku Sapon. Ɛyɛ Gyaakye ahemfie ha ara na mewɔ ɔhene akyi no. Me wɔfa ne Gyaakye Amoate. Yɛbɛda wo ase papa na sɛ abusuafoɔ Gyaakye, Nana Gyaakye ɛwɔ Fase ɛna yɛne no ɛretwetwe nkɔmmɔ. Nana yɛnsan ma wo so, wada na akasa na ɔpagya w'ani no mu kakra ma yɛn. Yɛka sɛ Gyaakye kuro a, deɛ wɔntee Gyaakye da no bɛbisa sɛ, "Ei, na adɛn Gyaakye nso ɛwɔ he? Gyaakye wɔ he? Yɛnim sɛ ɛwɔ Kumase. Ɛberɛ bɛn na Gyaakye bɛyɛɛ Gyaakye a seesei agye din a obiara nim Gyaakye, Gyaakye, Gyaakye? Yoo, Gyaakye yɛ, Amoaten Gyaakye yɛ gya kuro bi a ɛwɔ Ama Asanteman mu ha yi ara, Bosomtwe mansini mu. Ɛyɛ wokɔ Lake Bosomtwe a, kwan no so ara na yɛwɔ, ɛyɛ Amoaten Gyaakye. Ah, Yɛwura Gyaakye Amoaten, ɔno na ɛyɛ Santehene yere panin, ɛyɛ Kyeame panin wɔ Gyaakye. Gyaakye yɛ kuro a ɛbaeɛ akyɛ kakra, nananom kyekyereeɛ akyɛ mfie bɛyɛ ahannan nie na nananom kyekyeree Gyaakye. Gyaakye boaa Yɛwura di Yɛwura akyi kɔɔ asa bebree, na ɛno nso na Yɛwura nso ahyɛ ne yere animuonyam, ahyɛ Gyaakye animuonyam a Wama daakye a ɔpagya no ayɛ no ne yere panin a ɔte ne nkyɛn pɛɛ sɛbe ɔkasa n'ano de ma no. Na daakye akonnwa no yɛ Aduana akonnwa. Ɛyɛ Aduana akonnwa a ne ntiri no yɛ mmiɛnsa. Daakye ne nua panin ne Kaase ne Abɔdɔm. Kaase ne Abɔdɔm yɛ ntaafoɔ, maame baako na ne mma na wɔn ka akyire ne daakye. Nti yɛka daakye wɔda anuanom mmienu ntam. Ɛno nti na abere biara no Baabi a wobɛhu gyaakye biara na wahu kaase na wahu abodɔm no. Wɔn mmiɛnsa nyinaa yɛ anuafoɔ. Na ayɛ sɛ nneɛma kakra a ɛfa gyaakye ho no. Na mo ntɔn yɛ, mobɔ ntɔn bɛn na mo akraboa nso ɛ? Yoo, gyaakye yɛyɛ aduanafoɔ na yɛakraboa nso ne ɔkraman. Ɛne gyaakye yɛakraboa. Sesei Nana bɛn na ɔdi adeɛ Gyaakye kurom ha? Yoo seesei yɛwura a Asantehene Asantehene ahyɛ no animuonyam yɛ Baafoɔ Kwaku Amoateng a ɔtɔ so nnan na seesei a ɔte Gyaakye akonnwa so. Na ɛberɛ bɛn na Osuae kyeree yɛn wura a saa bere yi watumi aba abɛyɛ Gyaakye hene? Yoo, Osuae akyire yɛwura 2019, seesei 2024 mu na yɛwɔ yi, enti mfeɛ num mu ara na yɛwɔ yi. Ɛno nti na yɛwura pɛ sɛ ɔhyɛ afa fa Gyaakye, ɔhyɛ fa ma Gyaakye ne wiase amansan nyinaa hu sɛ Tweaduampɔn Adaroma ɔbaeɛ no wanya mfeɛ num wɔ Baayim Kuotwa ne Baayim ne Baayim Kuotwea ne Akuoku Nimpa akonnwa so no, ɔbɛtenaa so no wanya mfeɛ num. Okay. Nana waka Baayim ne Kuotwea, me me aka ni mente aseɛ. Saa na megye di sɛ obi a ɔhwɛ yɛn no nso bɛbisa sɛ na saa Twi asɛm a aka yi de mu odu asekyerɛ ne sɛn? Yoo, ɛyɛ Nana Baayim ne pɛn so na Yewura Asantehene hyɛɛ Gyaakye anuonyam bɔɔ akonnwa de maa Gyaakye ne ne wɔfaase Kuotwa a Nana yɛ nana no no Asanteman ne Dɛnkyira ko no ɛbɛkɔɔ so wɔ Feyiase ha yi ara, Dɛnkyira so a ne man bɛbɔɔ no Feyiase ha no. Mmerɛ a yɛ nana no nso tee bi a ɔrekɔ akɔ akɔ akɔko de aboa Asanteman no, ɔkɔduru hɔ na ɛsɛ ko no to atwa. Ei, Baayim, ɔko deɛ wobaa yɛto atwa. Nana yɛbɛda wo ase. Yɛgu so ara ne Nana agu so retwetwe nkɔmmɔ. Na yɛnhwɛ yɛmmisa sɛ, ahemfo a aba abɛdi adeɛ Gyaakye kuro nyinaa, menim sɛ wonim a, sɛ wonim na anka wobɛtumi abobɔ wɔn nyinaa din ama yɛahu. Anaasɛ mpo sɛ wonnim a, wɔhene bɛn na ofiri abɛɛnya so ara, ofiri so ara na ɛyɛ Nana Amoaten ɛbɛn? Yoo, mprempren ɔhene a ofiri so yɛ ɔhempanyin a ofiri so a ɔno ara na esii fidua a yɛte mu yi, ne statue na yɛte no ase yi. Ɛyɛ Baffour Kwaku Amoaten ɔtɔ so mmiɛnsa. Ɔno na odi akonnwa no. Odi firi 82 de besii 2013 ɛna ne wɔfa ase nso bɛyɛ mfeɛ 31 ne kakra. Ɛna ɔno ara ne wɔfa ase nimpɔn nso Kwaku Amoaten ɔtɔ so nan nso aba abɛfa n'adwa yi. Na kyerɛ sɛ akonnwa no deɛ ne wɔfa ase prɛko pɛ Ne ɛna edi n'adeɛ. Ne wɔfa ase nimpɔn paa. Ɛyɛ Gyaakye Amoaten a ɔtɔ so mmiɛnsa a ofiri mu yi. Ne nua baa panin ɛna ne ba nso sisi a ɔte akonnwa so a ɔhwɛ okura ne nananom tumi. Nana ɔkwadaa a ma wokyerɛ mu no sɛ Nana Baffour Amoaten a ɔtɔ so mmiɛnsa ɛna osii fie. Ɛna mpo Nana Baffour Amoaten a ɔtɔ so mmiɛnsa no, ɛne ne mfonini na esi akyi no, statue na esi akyi a yɛte anim a yɛretwe nkɔmmɔ kama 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 kama. Ɔno no pɛn so ɛna mo sii ahemfie. Nana ɔkwadaa ma sɛ ɔbɛka yi a, ne yɛ mfie bɛn mu? Ewura ɔbaayɛ no ɔnsɛ saa mmerɛ no na Gyaakye afei na Gyaakye fefɛ nti wɔmfa n'ahogono so ɔbrɛ mu yie ansa na efi kakraka wei wɔsi wɔhyɛ aseɛ ntɛm ɛyɛ wɔhyɛ aseɛ ntɛm wɔde bɛyɛ mfie bɛyɛ 10 koraa ansa na wɔtumi awie efie sanse efi kɛseɛ paa na saa mmerɛ no ɔno ankasa ɔne ne Gyaakye man kakra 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 saa nti na ahyɛaseɛ ne n'awie yɛ nyinaa deɛ yɛwura Gyaakye Amoaten ɔtɔ so mmiɛnsa na ɔgya efie yie no biribiara ɛde sii hɔnom a ɔtena mu a sɛbe fofie anto ata ɛbɛyɛ bosome 7 pɛ. Yɛwura Asantehene n'ankasa ne baa ha bɛhyɛ ne nnuonyam bebree fie ɔtena mu bosome 7 pɛ ɛna ɔdomankoma wu bɛfaa no kɔɔ. Nso nananom nso n'anim nea wɔn ɛyɛ nti no na wɔn de ne wɔfa ase ne mpɔn nso baeɛ a wɔn nso baeɛ fie sɛ wabɛsiesie fie ama no ayɛ modern nsiesie ama no ayɛ fɛ paa. Sɛ ewura ɔbaeɛ no first thing ɔtarget yɛ no sɛ ne wɔfa agya agyapadeɛ kɛsiesie a baabi a na atoto kyima nyinaa ɔhwɛ ma ayɛ nsiesie ne de bi san nso kaa ho ɛna ɛnɛ aba abɛyɛ sɛnea ɛte. Na Nana Baffour Amoaten a ɔtɔ so mmiɛnsa ofiri mu no, akonnwa no da ho mfie sɛn ansa na Nana Amoaten ɔtɔ so nan baeɛ? Oh, ofiri mu no di bɛyɛ mfie 7. Ɛne Ɛdi mfie 7 ansa na yɛnya ne wɔfa ase ɛba abɛsɔ ne wɔfa ne tu. Nana yɛmmra afahyɛ no so. Nana Amoaten a ɔtɔ so nnan, Nana Baffour Amoaten a ɔtɔ so nan, Gyaakye hene. Wɔnyɛ mfirinhyia 5. Yɛyi ɛno ne fam a afahyɛ foforɔ biara ne wɔnom a Gyaakye kuro mu di ana? Yo, Gyaakye yɛyi sɛ ɔhene mfie 5 yi firi hɔnom a afahyɛ a yɛ a yɛ afe nhyia no yɛ Easter berɛ na yɛ a yɛyɛ Gyaakye man nhyia mu nhyiahyia ma ahɔhoɔ a wɔn akwantu Gyaakyefoɔ akwantu nyinaa ɛbɛ fie ɛma yɛba ɛbɛhyiahyia didi yɛn ho kɔ. Ɛno da akyire di a yɛnhyɛ dɛ ni afahyɛ titiri biara wɔ hɔ a yɛdi wɔ Gyaakye man mu. Nti Nana mfirinhyia 5 no mobɛdi ne dabɛn bosome mu, bosome bɛn mu, ɛna dodoɔ sɛn, nhyehyɛeɛ a ɛwɔ ho te sɛ? Yo, mfie 5 afahyɛ yi yɛbɛdi no wɔ Ɔsanaa. bosome bosome 8 no mu ara na dwumadie no nyinaa ɛrekɔ so. Ɛwɔ Gyaakye ahemfie ha yi ara na dwumadie no nyinaa bɛkɔ so. Ɛyɛ naawɔtwe na yɛayi asi hɔ de redi dwumadie yi. Na yɛbɛhyɛ aseɛ 19th, ɛyɛ Ɔsanaa bosome da a ɛtɔ so 19 no ɛna yɛbɛhyɛ aseɛ. Biribi biara mu no, yɛde Twedeampɔn Nyankopɔn na ɛhyɛ aseɛ. Nti Gyaakyeman nyinaa bɛbom ayɛ asɔre wɔ ha wɔ Gyaakye ahemfie ha sei ara de ada Twedeampɔn Nyankopɔn ase wɔ ade fɛɛfɛ a wayɛ de ama yɛn wura. Yɛfiri hɔnom a, ne dwoada so nso yɛn nyinaa yɛ Gyaakye Bafo Amoateng ɔbaa yɛn ne kuo a wateɛ yɛ nana mma. Gyaakye hene bɛbɔ dwa kɛseɛ na wadan kuo no nso adi de akyerɛ Gyaakyeman nyinaa wɔ som pa a Gyaakye mmaa de resom no no, ɔno nso bɛhyɛ wɔn nso animuonyam. Yɛfiri hɔnom a, yɛbɛkɔ ɛyɛ Wukuada 21st a saa da no ara nso san nso yɛ Yɛwura n'awoda. Ahaa, saa da no ara nso, ɛyɛ sukuu sɛ ɛwɔ kurom ha nyinaa no, ɔne wɔn bɛhyia ama wɔyɛ ayɛ quiz. Ɔn sɛ Gyaakye kurom ha, na secondary school baako pɛ na ɛwɔ ha. Na ɛnam Yɛwura Ɔsɛe Adutwum nsa so, ɛyɛ education minister nsa so, ɔbaa yɛnya secondary schools nko a anaasɛ senior high nko a ɛnan na ɛwɔ kurom ha. Wɔn nyinaa bɛba abɛhyia na wɔn ayɛ quiz afa Gyaakye ama abakɔsɛm ho nko ara na yɛba wɔn bɛyɛ ho adwenkyerɛ wɔ Gyaakye kurom ha. Yɛfiri hɔnom a, ne Yawoada nso yɛbɛdi akansie wɔ Gyaakye kurom ha. Ɛyɛ Gyaakye second second division a ɛwɔ ha, Gyaakye United ne Premier teams no bi, ɛyɛ Bechem United ne wɔn a wɔaka. Efiada nso a, yɛbɛyɛ cultural display, ɛyɛ schools ɛwɔ kurom ha, yɛbɛdi de amammerɛ kwan so, yɛbɛdi agorɔ de akyerɛ yɛn amammerɛ ne fɛ de akyerɛ ahɔhoɔ. Yɛfiri hɔnom a na yɛkɔ Memenda. Ɛyɛ Memenda no nso, Daakyeman nyinaa bɛbom asiesie Daakye kuro no nyinaa. Yɛwie nso a na yɛakɔ cultural display by other tribes. Nti sɛ yɛwura Asantehene Adaworoma, wama Asanteman ayɛ obi biara Asanteman. Ɛɛm sɛ Efiada yɛyɛ Asante amammerɛ de kyerɛ wie a, ne Memenda so anɔpa yɛbɛsiesie Gyaakye kuro dua mu nyinaa na n'awia so no nso, ɛnam yɛn wura Asantehene Adaworoma wama Asante ayɛ Ghana man nyinaa Asante nti no, yɛn bafoɔ bɛtena dwam ama abusuakuo ahodoɔ ahodoɔ, meka Nkranfoɔ a ɛwɔ Gyaakye, Frafrafoɔ a ɛwɔ ha, Kusaase, Mampurisi, obiara nso aba abɛkyerɛ ɔno nso amammerɛ de akyerɛ yɛwura na wɔn nso abɛma yɛwura nso tiri nkwa. Na ne Kwasiada so yɛabɔ dwa ama nananom Gyaakyeman, Asanteman, Ghanaman nyinaa yɛwura yɛabɛma no tiri nkwa ne nyinaa wɔ Gyaakye ahemfie ha. Na meka no sei nso na dwumadie no nyinaa nso ɛnyɛ yɛwura no nko ara na ɛdi o. Sɛ maka akyerɛ wo sɛ Wɔyɛ gyaakye yɛ mmiɛnsa, anuafoɔ mmiɛnsa. Nti dwumadie nyinaa wɔne ne nuanom Kaase, Naa Mensah Bonsu ɛna Nana Kwabena Nti ɛyɛ Abɔdɔm hene abɛbio. Wɔn nyinaa na ɛka bom ɛdi dwumadie nyinaa. Nti nkanka ne Kwasiada no deɛ nananom nyinaa ɛbɛtena ase ɛwɔ dwam na yɛama yɛwura tiri nkwa sɛ ɔforo adwa yi ɛyɛ mfie num ni. Nana medase na mehwɛ ɛyɛ invitation card yi so nso a Kwasiada kɔ na mo se mo bɛ bie eh toilet foforɔ bi ano ɛwɔ Prenya ase. Ɛno deɛ asɛ wanka ho asɛm. Oh ɛyɛ m'ani bɔ fa so. Eh nokorɛ Kwasiada no ara nso yɛbɛkɔ ɛyɛ yɛwura ɔbaa yi Nadaroma ɛyɛ gyanan bea fɛɛfɛɛfɛ ɔtramɔden one a wasi de ama Prenya ase kuro no nso anɔpa no yɛbɛbɔ anamɔn akɔ hɔnom akɔbue ano de ama Gyaakye adehyeɛ, Gyaakye ne Prɛnyanse adehyeɛ na wɔn nso ayi so. Nti ne nyinaa nso ka ho. Yɛbɛsan nso akɔ College of Education baabi a yɛresi yɛ college no nso ne akɔ akɔhwɛ hɔ. Wɔn nso yɛwura no anisoadehunu titiriw paa a ɔbɛdi adeɛ ɛsi n'ani so paa ne sɛ Gyaakye, ɔbɛboa ma Gyaakye anya College of Education. Na da biara yɛka sɛ ɛnyɛ aban nko ara na ɛbɛyɛ biribiara na mmom Ɛwɔ sɛ wo nso wohyɛ aseɛ. Nti Gyakyema yɛne ahyɛ aseɛ a yɛresi College of Education aborosan atentenatentene ahodoɔ mmiɛnsa a yɛbɛyɛ College of Education wɔ mu. Ne ɛno ɛne yɛwura ani di so ani so ade ho. Na yɛgye di sɛ Asanteman, Ghanaman, Gyaakyeman nso bɛtaa n'akyi ama n'ani so ade hu yi nso aba mu. Abusuafoɔ, na kyerɛ sɛ ɛyɛ 5 years anniversary no ho nhyehyɛeɛ ɛna Nana ɛde ne nyinaa ato dwa. Na ewie a, producer de ne nyinaa nso ɛbɛto camera no so na wo nso woatumi ahwɛ bi. Nana nkyɛ bi yɛne wo bɛwie ne yɛne wo anya nwie yɛ yi deɛ, nkuro dodoɔ sɛn ɛna ɛhyɛ Gyaakye ase? Yoo, Gyaakye deɛ, yɛnni kuro bi wɔ baabi. Gyaakye yɛ kuro pɔn baako a ɛka ho a ɛyɛ Prɛnyaase. Ɛhɔ ɛne kuro a ɛka Gyaakye ho, ɛno nso ɛhyɛ Gyaakye ase. Ɛn deɛ ɛno firi hɔnom a, yɛn nyinaa Gyaakye asase ɛso paa, nanso yɛn nananom biribi nti wɔn ankyekyere kuro biara ɛwɔ wɔn nsase so. Gyaakye firi ha ɛkɔka Baaso. Gyaakye korɔ no afiri akɔka Donyina ne Donyinafoɔ. Ɛnnɛ koraa, ɛnnɛ deɛ a yɛgyina ha yi, ɛyɛ ahemfo no mu bi reba abɛsuae. Saa ara nso na yɛn nuanom ɛyɛ Kusasefoɔ nso de wɔn nso panin reba abɛkyerɛ. Mampurisifoɔ deɛ, abusua abusua no nko ara no nso bɛyɛ 6 a nnɛ wɔn nyinaa yiyi wɔn nnuano naanofoɔ a naano naanofoɔ a nnɛ wɔde bɔ wɔn so bɛsom yɛn wura no, na wɔn nyinaa nso yɛde wɔn ba abɛkyerɛ yɛn wura. Na sɛ Gyaakye deɛ, yɛda ha, yɛbue yɛ yɛ taba mu ma amansan nyinaa, obi a ɔwɔ ha biara nso yɛgye no fɛw so. Nana, yɛtie deɛ woreka yi deɛ a, na kyerɛ sɛ Gyaakye, wɔhene ama kuro no ɔdɔ aba mu, nteaseɛ ne nkabom aba mu. Nti deɛn na mobɛka akyerɛ yɛn wura anaasɛ Tutu Abɛbio no mama bi nso aso Nana Bafo? Yoo, yɛn wura anaasɛ Tutu Abɛbio deɛ, aseda a yɛde bɛma no deɛ, Ɛɛ, yɛda no ase. Yɛda no ase ara. Yɛntumi nna no ase nwie da. San ade fɛɛfɛ. Ɔno ara, da biara ɔyɛ a ɔse, wei deɛ me ara me nsa ano. Na wei deɛ, deɛ ɔyɛ maa Gyaakye yi deɛ, agye yɛn nsam. San sɛ wayi deɛ ɛsɛ ne fata na ɛde ama Gyaakye. Na ampa ara nso, yɛn wura Bafo Amoakye nso baeɛ yi, wɔyɛ lucky chief. San sɛ ɔbaeɛ yi, Gyaakye kuro deɛ, yɛ biribiara yɛ fɛfɛfɛfɛ, biribi a ɛkɔ so. Na Adaroma no, ɔbaeɛ, Yɛwɔ sɛ yɛ original minister a ofiri Gyakyea, education minister ɔno nso firi Gyakyea, mpanimfoɔ nso adaroma wɔn aboa ma Gyakyea edwuma a ɛkɔ so wɔ Gyakyea no. Menyi nni sɛ Ghana man kuro bi yɛ fortunate anaasɛ kuro bi etiri yɛ ɛde kyɛn Gyaakye. Nti Santehene deɛ aseda na yɛde bɛda no na yɛwura Abafoɔ Kwaku Amoaten nso yɛasrɛ nkwatenten ne anuonyam ne nyinkyerɛ de ama no. Sɛ n'ade biribiara a ɔreyɛ biara no, Tweaduampɔn ne nananom ntɔ nsu pa mfa ngu so, na n'ahenni no nkɔ so mfi anuonyam mu nkɔ anuonyam mu. Nana mpakyɛ wo din ne din? Yo, yɛfrɛ me Ɔhene Wɔfaase Kwaku Sarpong. Na yɛka saa nso ne yɛde fa so nso de akyerɛ amansan sɛ daakye yɛwɔ nsaase bebree wɔ kurom ha sɛ yɛawoba a ɛho dwo. Nkanka wɔn a wɔpɛ nsase de abue adwuma no. Awurade de ade ɔka no sɛ, Wo a wopɛ asase de abue adwuma deɛ, woba a, asase bi a wohia biara, ne kɛseɛ biara no, adɔfoɔ mmra na yɛmma wɔn bi na wɔmmue adwuma ma sɛbe ne nananom nso nya bi nyɛ. Abusuafoɔ, Ɔhene Wɔfase Kwaku Sarpong Gyakye ahemfie na Sabea dɛm abɛpie ne nana ɛtwetwe nkɔmmɔ no. Ɛno ano yɛhunu Gyakye kuro no sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ, ɛfɛ mu nsɛm ne mpo afahyɛ a ɛyɛ ɔhene ɛbɛba aba abɛdie no. Ɔde mu nhyehyɛeɛ nyinaa nso ato dwa. Producer bɛhwɛ na ɔde ɛyɛ ɛyɛ nhyehyɛeɛ no nyinaa nso so ato so na hwɛfoɔ yɛn nso yɛatumi ahwɛ. Yɛbɛda mo nyinaa mo asɛm adagyeɛ mo brada ne deɛ nyinaa mo ka yɛn ho ne yɛde dwumadi a ɛfɛ sei ɛde ɛba so. Megye di sɛ duru hɔnom a Ghana man nyinaa bɛba abɛtae Gyakyehene akyi na watumi ahyɛ ne fɛ mfirinhyia num ɛnyɛ asɛm ketewa wɔ abannwa so. Nyankopɔn ayɛ n'adom deɛ, yɛn nyinaa bɛba abɛtaa n'akyi na watumi adi ne dwumadie yi ama no ayɛ fɛfɛɛfɛ. Yɛbɛda mo nyinaa mo ase mo adagyeɛ, mo berɛ na mode ka ho ne yɛde di dwumadie wɔ mo aso. Sɛ me din ɛyɛ Sweetie Nana Dankwa, Asantemanso TV, ɛsom mo som pa. Asantemanso TV, yɛsom mo som pa.